afutu sam na de na ya abofra yanyini akenkan twa konkon so kakra ya hunu se osefo ni ho mpagya ni ho ya na yese ni pa bi se pia brabum keka ni pa ho nsam ndu afutu sam yi memfa metu omo ese ni pa efo mo meka trom so mo nyire omo ho na omo nse ni pa na obi ose ni pa bia na wie yenso ewie wu ene ene mbuase ndu kan bible na wahene hye mrase mu obi ankoto nsori nyame fufuru bia ma Daniel koto sori ni nyame o koto sori no wahene ni ho be nipa na koka kira wahene se Daniel de oguso koto sori se be yanko mbe wo no hwam na hia wahene amane na Daniel nti no mo bo sa apo no Bible say ye Daniel koto jata mram awurade di ni ho afofie mu opire bai e ma atamfo edi konkwansan ye de o mo san ne ho kogu mu mo hwere o mo nkwa Shadrach Meshach Abednego awurade asemu no mo bro mo koto ye so mo yi o mo nyame aye nipa ne kodi trabra no hene ni ho Bible di adanse so mo kodi tro wie ne de o mo kogu jenim na bibia ntimi anyo mo no hene de abufu di akonkwansafo nzu kogu jem hye won entu de wa wudi ye ho tro ba wo kan ye ho nsam bone wa wo so da bia ugina yonko kon so wa hu si wanya aware pa bi ntino opese egu ohun se ni kunu ko abrochi osende on kakra ntu feed information se be ya yenya na ware ohun se akura bi papa ehwe ni school ena wudi ne ho tro aza papa nde ya obeka so nhwa abofra ni bi ena wo kon consent no ama obi a yede na koto adwuma ye mani chop money bi o wudi wo won twetwede wa asetram ena watro se mo akodi ntu obi ni obi nyem ye wanye because okoye kon consent ko da wo montam se uhunu se no sa ni pa fufuro bi twempana abra entesa enu ndi abrante ne se woni ama oba na mum na e won twetwede wa asetram de neba misu blabla menka se owu afameko ameka cha saafo ya na adwene se onti so wonkwa e wa branche bi wa brabo ma urade nyankopon ye ne frɛ ne kama sa branche ni dwumadie ka sense wo tua woni po se ni pasoka ntu de oto ne se wo hwe enumire ya onso oni ma ye dwobiri se fia da funa wa ye gibiriti tv no adwem bone ne se de wo se ni pedi nkomo na nkwa ama no wa ye basa na ate afidie hu se de wa ye basa no sa na urade be ye wa brabo se de wa ye basa no sa na urade be me na siu sika sem ne wadwuma mu basa ye be koso aka wa brabo ho sa nkofobia be fra brabo mo mu ni bibi pa bia ye ba mo ye bibi pa nso mbe se mo kofobia be fra adwuma mo mu ni adwuma pa bia di ba mo di adwuma pa no mo se mo kofobi wa adwuma ma ye tuo mo ka nanso wonse da hunu adwuma mo ye mo je ho akatua wa wo se mere mo wa wo se wa da je mo no wumum so no peso won se wo se ne man hwere o mu nya yesu on brebe yanka so mu wo mfa yanko ye kan so mo nkonko mo nim ko so nse ni pasa ye de ma se yanka hwe ankyere mo ne mu mi ogodua kum ni pa fri atafo asa so na abese no na abodi ayi wa fri atafo asa so no hie ni pa bo no wo no se kan na abekwa akose no na obehia wa wo se kan mo fri atafo asa so edini pa sai foi enumine kakara wate a wa fere no ebe ya atwo firi ho no ankohia amane ebia wasa ya amane ebia ma wo so a patonya meka tro no milese start two firi ho na afi no amane e eba ka ma ebetua wo kasa de onwuma te wonso ko wura adwuma mu ne de saade ne bi adiu wonso so be kwa awalem ne de saade ne bi adiu wonso so be wo ba ne de saade ne bi adiu ebe ya nka ma konkonsan so he ya nipa se ya no mane nso he ya na wonso di nipa ho danse kakra na ebia wadanse betima pagya obi amane munyam hye aye nyame dia nti wadi konkonsa kakra ni mire ni ameka tro ne eye ipacho so ofiri akonya ne so sole waka obi be wurade wo fie ho no mo de asumdie one ne yiri di do ma ne ya akono nko abo wura o mabra bo konkonsentie ne o mpe ne yire ni mo ahye eye wo konkonsafo ya na wadi nipa ho trama na wiye ni saa konkonseni a wote SOMPA TV hu ene hwani wani maye waye se ne ato akolisam no ase pada ye de abo wani mo so ye VCDC TV no afele wo okra mu because wo sa brabo a wo bo na nye me no ka say wutinchima fidie to akro bi konkonsa na adi ne fon so wiye ya na ofidie to ha onzo ntimi nyimfiri ayo se menyi nsam ne wo jikakra wate ne woni ngwase ebre na aso no ye ka kiro nse jagimi no ti abrabo fi so wate wase ni pa ache ebre duru se wote so se de wasi afele na afase san wadwene na awurade nyewo na nyesa kofo mpa yebo no musu nyina ya no megu tiri so na wo be hia na abrabo mansa no wo fi atafo asase so no ankanti me be generation case akawoma ne senti sachira wadwene ne futu se ma wonsa akan fa pe ba bi pa na ye ne inhyama abrabo so wase obi nso no wo ntwetwede wa asetene makone nchen wo ka chense minua ma anya de ntwaye fa cheme na awurade ni ehunu mobo nyesa ya be from transfer asase so ansa no wo be dwene ho awon ti ase to nipa kokonsa ni mihia wa na dwi me hira okosakose sirechwe di ambozo hu mobo wanji mfiri konkonsam ene wo seye mu na wa mankofo bi abre wa asetene mu no ko pacho no mo de becho tiawa ya koso akeka bia na na duru me bia futusam no ya na doso
na so Nyankopɔ boa ma sɛbe ni nyina no na no kra do bi se de akeka nyina si atrotro pa de kensensi so na nipa bi wa wotie so mfa asɛm no nya asɛm no yɛfo for so be ma sa passion for ya mo de amanfo tu kwan so kai omo efenjai tafoi yesro mo se kan ma asɛm na nsen na omo ka so mbeba na emsa brante no oda so frefre yesro mo ene kra oba ha ene omo ne abrante ni de ne pa mo chew omo anwe be sen siso omo mi entrance omo mra mi entrance ne abrante no enkasa ente sa yesen huma ebe che first no okay now ofoso be man adwuma de na de abeto na foto na de abeto pon so no eye obi a wotie bia nim sa de we ayeken o ma ononko no adwane bona sebe nyame mfa nche oda na ene wo ka asem bi se mo wani wu anase nu na pacho samre o mo bunkotodwe pacho se ye mi na manam so mani paso mesi na no adwane bo no omo doso na to gese ni pa no aya de o ba be ka no ya na bibifo ye den eno tina de bia me ka bibi se abrochire anasa abrofo krom e develop no because bonim ni enim I'm sorry ka onim se wafum ni nwia ese se opa ne choba ye ne abibifo yenim ka obi aprim na koma nimade a ye no anasa ma ye kan obi nim se wa ye obi bi to get say o ba be gya ba bia na wo fre ni nwia ka che se na meme so asama me ko ka te wo so no na enti saa o obi ni akura nete ofosu wonu ankasa ne ma na edi boni ofi ho oni mpefe se ne ba no wotifi ho no ene ye saa de no na nnam se obi bo na ne tia sebe ajanka anaza wisia ana oni bi de bia na akura no asamba ni bia wo bro no so wo fi obi ana akura na de so ne so ofosu du me bi enya ya chacha nkrofo enchempe yo adibu oni e de to so altimi se wankasa wo mu no ene wo adwi mu kire sade we minim ho hwe eso na de atos wo ba de ne wayi wa no ofoso obi wo hono ma diama na ko chefie na no adwane abo no ade ayira wo adwuma mu ho no onim wo hui na enso edom anisa do so takache ewe anisa entomago inti de bia no akwo de afanto so eyire so sade woni kamafo eye dan ye oba akotrefie baba cha wo yes ade ye dan abrante no wo adwuma mu na wo do woni asi ne so no ababa wona sabin predress wo ka se wo pa na fa no ne wa ma ne ho kwanti ese se ye de asem a onye ye eto no so baba cha akotrefie ni pe no ye de ama wa wo hwe me wa wutie me ni pe ye de ama ye fa di pe nka ho da abibifo ye pesa no manchese obi wadwuma de wo kun ho pa no ono so ne yetan no obi wadwuma de wo kun ho bu adwuma no ono ne yetan no ye wo na se wo ko trafie ono so wo wo sa nipa no adwuma no so wantimi nye ofoso wa de obi atimi yo ye wadwuma mu ha amafo fantie ansayo entension madwim e wo de obi atimi ye nenso obi fini de ho no about de ho aba wo ho no adwuma ko bon na koma de wo yele no ma ene wo busua aden abibifo aden ye wiesho ani akoni nyina kwasi ada ni aboto ban na ye katon so akese ya kwa ma school dem na yema ye say duasi dua hantan ya hihye nkonwa wase ni nyina so ye kosua che awurade boni amaye bia ada na wanti man kasa asem no anche awurade ana wunua no waka bibia kire no okay wo so wa yesa wo wi ofa nwadi wo kwose awurade bonifache awurade ma anya de o wo de akoto obi anum awurade papa me so ma anya de nyemo wunua no wotima kon ho ebi wo bi ma ne broso ono so na emie yi nipa na di se ye bayi o sa ho ye o wodwe ho awonte ase ono didi emebika nanso wantimi nkoni nwa no koka chensa akosi ya me na me yam yi wodi asema me kato wo so no eye me na me koka yo nanso na enye woa e bibi nti mahu ne ye me ofoso tama na ye wo wiase na ye no ma bia mfata no sasa ta wo se me kasa adwen na yin santi no ye ne me bia na wo kaya na eye oya na me ni ababa wa bi twemprana ababa wane ba mo kono no respect ne ho ba so asema me kan nipa timi ye no nkasa timi ye nasem bedwere ho amenti ase obi timi tiase ye nasem e de to so
and your friend and children to swan, what your children got to so, a brawunya and a hewunya and a bonibio, what you chas and mutoso. Make your man ababa will be a friend. Quagu, Namque, eh. None in the person as you when I'm saying, no, but and my woo, Namsa thing. Or some macola, when you crew Tom Pabua, and women will say, what be run a dam. I bring you no ton. Namsi, obey. Obey should be needy or quite be so. Nando sit there, and Quayo Kumaquella on the ton and Pabua. Mancasa, you true mean. Do maybe so some bar. Yani yinya butre yes red mumpanimfo yes refewura for yes obi bia wo deda no ma no asam ba yanto ye bo ne nani nya na ye kre ofosu tu me call ba na wo sa na wote say me kwaku me timi nya sada na so what ni pasu me say me woni din na ofosu onu obi kasa na wo se akoka me na bomidin asa no rio Nemo mama kasa asem obi oba be kasa asem bia chiro bia se asem we lumba se sei ohine yiri se sei ofosu se sei na ka chana na ka jese miso okoka momidi wa bodam yese o tan nipa na wo pese me ne ya ka mede ne me hu me bodin ni aba ho enu ti na brechefo ye ni ntrenche wo no ofosu geisem nya wo de o so ntia se bom na wa ge ni na ni sisters ni edi machi ya do friend na mi refio me so wo fie bi mu a abara na o kan sa asem mi ko fie wonu mu a kwaku nam so ma ko from abawo o so kwaku na sisi ai nam so wo ya boa enye sisi na nka me nkwa he ko ka sa kuma asem ketwa ya ba ya sese ni pana ba na o mu gira ho no ahomete semti wo sai gira wo sai ai ha ai mi Fosu, a wapet, Utimi Casa mania butrenti, a one am again in Temono. Was a goku? It was the all Canady, when Timasam cry. Fosu the bed 3 days and again they got up with Pen Mobis. So would your body trimois or Casa Samono? She I've been a Macansis in my Quasia. Nanso Yamia, our Quambiso, and it did a make us say. Woman did the Quabian Juma penny, while we have the Juma Bian penny for Sabia Fura, special Fura. What by the person myself say, if it is a baby out to be on Patam Biano, so be Becca will be one so much the war. The figure Bacope and my friend Abana Mekobusa. Nemo body, said the back as a derby. Yana be before I catch us, who can you prove the next time will be so become a mother catcher. Oh, what? For sure, Shazama making. Se geno me na man chop money na no adwane eden abono obi tifie sa me wo tie sa asem yi wo su asem woni mo hwe ni pa nso agira se ne kre ampa so ni mo hwe so na me na bi ka se wo se apabia difo ena ni abomofo nam obi wo ho a especially wo mo a wo mo sika no wo mo di wo machi lapofo no wo mo na yesa no ma me koka wo hu asem ye be ma ni bibi nti mi yina fro na me ma ba be ho okay ya besre why sa no mani bi na e shame wan kasa trase se ade we me na me ma nipa so masi mi onya me boni bia nanso na me ka ma fo se boga hu nya hi se boga mi one ne nam boga bua o ja ke ni we ananti de wa boa yen pesika ma no se boga na na tu ni boto yi sika ma o be bebre ba to no ne nam wonu nyi sika bebre ma no wo ko de den ya ja no bon ketu abi no wa ya ma abibifo yetimu odin yebese maka akaya ke mekoka wo yatowe so mekoyese ya me yinadi mekoyese ma na wale abono mekoyese me firu atunu mekoyese ma dwuma panya tano emwo ye yinadi ani pe nya odia okay yinya sa no ofoso manfaji na me ebo ofoso be ma meda sinema chia yetiefo nyina na eto da bia enipa ba bia wo bia no na enipa eni brewo baby wo ho a wo sha wotimi wo so ho kire wo pa so no na obi a wo tenchen no de onim de ekoso onim se bia wa ye se tama na se baby a wo no oho to wo amenti no na watu nani e de asiw so obi wo nso so a e bia baby a wo no ho to wo ampa na emom ompe wo nkoso obenya na kada bia wo san wachi wo abrabom obenya baby a wo hye no na nko no ene hye ho
obenya senkenye ono krampo na hye ho a nanka ne mpena bi ni dua bi anase ne hu nipa bi e na hye ho nti no obehu se ono wa adwumam se de na wusi ka no obia wɔ ne talent obia ne kasa ye Nyankopɔn de ayedai ama no obia wɔ na adwen obia wɔ ne nsusuye nyansa ene adwen wo we no so no ayete se hwene obia nkasa ene ne de na so obi wɔ hɔ a ofo so be ma woni ni twaka bia wɔ na adwuma a wɔyɛ mu ena wo so de a wo ye no woni woni twaka bia na so no ubehu se oba abeye ne yema bi abeye na ntin twitwa oba abekeka wo ho nsɛm okwa akonwene nsɛm no aye na tade no ode abewura wo kon de ahyew afi atade ne beto ho no so no na no ho aye pepepepepe oh ohene ne de mehwe a obetimi aye saade no abra so so bia na wonim ho hwe asemi minim ho hwe o ye beka akokotena fie by the time e bia dwumawura announce manager panyi pa bia onu di animu a asemi kwoto na nim bia wanya abotre na wanya hwehwemu ansi ase ni nteno e bia make say de sa ne mana di nante no wo de no so kwoto so no ene ye kwa mempense nka bia o madwumanu a wo nkunsa by the time obe realize no say bia nya no kore no so na bia wo akwa akodi amane bi mu a anase ba bia no akwa akodi na bi kura pa wo sa ba na enye ye bi yenam so ama ofoso enwuma pii na no eni papa pa wonu mu hia wo mu no o ma hwere wo mu ya kasa ya media yi obeti media ye enhwesode eni pa bi wo hwa ye ne manager twempena ni pa bi wo hwa ye ne CEO twempena anaso wonu na kwa akonya ayonko fa bi a ayesa ba beda wonu mu ntamunte no wa wo won chen ne de wo ka asem a ye mfiu wa wo ka asem bia wa wo to ba bi na ta se wo ne manager na se wo ne CEO e hye da nya fine de wo de wa ye nkyere kura wa yerem cause e draw na jua wo no wo da ba bi wo to kwa anya mienu e wa bia manager na se bia e yi CEO enim etinam so kuma se ase no benya some of the radio stations e de aye example and asemesi say we kura wanya de enti ye hwe ne yenyini firi ho ukoye jinga anasa be betimi akwa ya de bi program ayi bi ye de ama no obekwa akwa se oh ade we say de wanya de ase papel kakra wom ase se kakra wom enso nipa ne kwawi a na afa de wo hu sese na nipa we say na ho won faso na wasanka me man akwanya bi man explaining itself ekire se bia de koya wo ye anasem ya ye kato ni so na se ya ka fa ne wimpo no say na asem ni sitie na panyi de ne nasi from na wasigran ye papa se be ya adwuma betimi akoso anso ene media stations uba mu se be de wo ho a wo madwuma ekofom esan saade we senti ye dito kro about the search ama niema nipa bia no betimi aye bia boa ama station aye nkoso apagya du ne pompon so bia adwumayfo nyina ni da kwan no uba hu ni a wo se nipa kro na di ye de ani ka ka me be hu bebere ba ye mo bodi wa ase no and now one said the pay free one nsa no enka one mo ye ehwe one mo ye ema one mo kawa ene bia nkoma komanim ba se dan kan rade se enye media stations ni nyina so ene tesas so mpa se no so ye out of also be ma obekọ baabi no so no enipa no baabi a wotie ye nyini mfiri one fa na katua melaw esu be hu se wode wotan akwa nipa do so ete se adwuma na wo ye no se bieku se bieson ase de ne se ena akwa bie adwuma na wono ankasa ye managers anasa manager awafo adwuma ni etu ye ne asi so yo be ye bia anya ne fe ni ye ka wo nsem ni ye say enya bia nipa no wokwa ni taku anasa ne sempoa no ye de beba be ka wo sare hu ana yi wotsena ene ye ka say ofo be ma ye tukwa ye nsafo mu a ene ye konsore krampo wo mu a so fi bi wo wa de ba edu ni mpanyi fie nso wo de asole ba bi anya kunu papa bi anase be mpa bi o de ne be kire so say so fu mi kunu ni o wone be ma no ko bompu ni mpo a e de be ma ya no afem ni abom pa ye wai oba ne twe ne ho afa ni ye be kan sama kire no no oba we na oba be wa na da wonte ne nkana asole dem abema bi akora mpe no so owo ye friend say owo na ewe akokwa na ni abo ampa na say ye tu nsem agu be ma na so say ya na say krokwa ya abohye nyame nku anka wo wu ye omde ne beto ha se no so na sofo nye sa da tie be wo so de ne ba akwa akohye wo ye ka kire wo bia say baby a wo bia no
ɛyɛ no wahwɛ wo yie me de da bia me kasa hwɛ yie ene ade a ehia nipa baako anasa ade baako ehia nipa wɔ na brabom etu ho a no wahwɛ wo yie enyi nipa bia ni wɔ asase so na wo yɛ ade nso so a na wafiri mu die nyina na wayɛ de ebeboa baabi a wo no sɛ bɛyɛ mpagya anasa nka nkoro bɛkɔ saade na wo nyɛyɛ no siase wayɛ na sa wo nyɛyɛ a ɛyɛ wo ne Onyankopɔn entam asɛm Nyankopɔn ne retɔfoɔ ene Nyankopɔn tuatua nipa piika ene wo no menne baabi o makɔ akɔwie no omukrom nteme ntena hɔ ofoso be metime ka mana sɛ de nipa de bɛyɛ no sa wo hwɛ na sɛ nya no kora mpo no sɛ wano aduane ebɔ wo susuma ne haw because Nyankopɔn ka sɛ wo tɔ sɛ nipa kora no so rɛ e de ama wo sɛ de Exodus 14:14 kan no wo sɛ mu hu ntɔ kwako a me asafo awurade me nkubi mamo jai won wuku ni nyina no fa ma awurade na hwɛ sɛ breast safatem no sɛ do senkafoɔ 3:1 go we ne ka no wo se ade bia wo ne mese Nyankopɔn ne mmra so ma wo nom na wo nkuruwa no ɛyɛ mabuso a wan kasa wani behu ya ni Nyankopɔn sometimes o pese watamfo no ɛyɛ de bia on ko sɛ bia wo mo anyaw yɛ sere no yɛ twetwe no na so na awurade Nyankopɔn bɛba wo atwetwe no adane kwase asɛm ama wo ankasa edua na sɛ amena bia watu di ama wo edua bia wɔsum na fidie sɛ bia wɔnyɛ na ehwa bɛbɔ wo no Nyankopɔn dum tɛ bɛkɔ akɔbɔ wo no ma no kura bɛ daddy fi sɛ ye friend is amna we no yesesa wo kan tam kura mpo gu amna mu a dan ye pie dako ento ye de ato so manim gu ase ato wo ye twetwo baabi a wonam so ntia bi kura pa watu bata de afiri baabi a wosa na nka wosa wotena na wuntimi ntra wo no Nyankopɔn adum nte no emre beso ama saa no kura na pie so so ana wo ho asan enti da bia me kasa ma wotiri mu nya fan ye de obetimi aye beboa ma baabi a wo no epagya akoso na hwe wo ye wo nipa ne na betimi aboa ama brabo etimi akwa nka dem fo so be ma ebre ni ntima me fama no nsi ase me da ase okay